Sɛ akɔdaa no anya nteteɛ pa, wanya baabi anna, nneɛma kyere no so, ɔkɔtwa mpɛsɛmpɛsɛ na ɔkɔ kɔda wiifoɔ mu kɔfa tuo a, tɔfe wo a wote wo baabi a woyɛ innocent no, Na ɔbɛbɔ ɔbɛku. wura dɔm bɛbɔ otuo. Agya bi a wadi nsɛmfo to sɛbi nkwaseato pam gye akwadaa bɛ wiase a wanyɛ n'asɛdeɛ, anyɛ adwumaden na wawo perekesee no, hwɛ problem a ɔde ma ɔman no koraa. Ɔde ma ɔman no. Enti the earlier no, the better. Ɛsɛ yɛ social welfare no yɛmpagya mu. Mo ma no mɛyɛ hwanhwan gender borɔfosɛm saa. Yɛhia practical governance ɛndeɛ saa in the country ɛndeɛ saa na yɛ make sure obi kura si dan ɛwɔ baabi a ɛnsɛ sɛ osi a, menka menkɔbu ngu. Mode ɔman wei hyɛ me nsa a, mɛpay wo off, mɛgye saa dan no nyinaa na ma convert, anaa yɛtwe waso sɛ yɛagye a, yɛ convert no nyinaa under social welfare ne yɛsiesie. Akwadaa bi a oni ne ɔsɛ ahwɛ ne yie a, ɛsɛ sɛ aban gye no ne yɛde ɔma agugu hɔ. Kama. Aburokyire, wɔn na ɛta yɛ police, wɔn ta gye tax because onim ne maame, onim ne papa, nti ntumi mbraibo no. Ɔno deɛ, ne biribi ayɛ aban. Because aban na ɛyɛ ne papa. Aban na ɛyɛ ne Yɛn maame. nso, wɔn a yɛrekutu wɔn nyinaa yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn afa porɔyɛ suban efiri ɛna ne agya ho, egyinagyina nkwankyɛn aserɛserɛ nko ano ɔde police atadeɛ no yɔ. Ɛmɛ yi fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ yɛ ya na wɔn nsa wɔn akwankwan ne sɛ ewura kaa ni ɛdeɛ police no. What sort of policing is this? Papa. Wɔn nyɛ asa na nyɛ. Ala na ɛyɛ yɛ kyɛ sɛ. Wakatua nso di a, pɛ adwuma kakra bi bata ho a wokɔ wɔ police atadeɛ no gu a, Wobɛyɛ. pɛ mini job bi fa bata ho. You can do that. Onua na wogyegye sika firi no hɔ no a, wankyɛke kaa no sɛ ɔyɛ ɔtumi twi sɛ ɔde a ɔde kɔ, wonim kaa no deɛ gu ma ɛkorɔ. Dabi. Yɛma nneɛma bi a ɛte sɛ asɛ nyɛ bɔne adan ne yɛyɛ saa.